Abusia asema si eje nya bedru sesei abusia panyin to park sesei a me no kasai onye abusia panyin to park bi sesei e frɛ no Kofi Wusu abusia panyin enka edin ho die nti ene ba asa na wotwe kakra ni na ye de beto manim sɛ eye abusia panyin to park na abusiafo akwakohia ewo pakoso efie ewo mo de koadu ahodo miensa ebo no sɛ de dikan onko kyerɛ baabi a yesie Charles Kojofosu de Lumba de toso mienu baabi a de odi Lumba ade na de twato one abusua no emebu akonta enti na abusuafo no ema na wotwe mienu sɛ onfamla na omra meyi na no ana sɛ onhie omo ewo paakoso asɛm ebeto odwai na ebo prin abusua panyini na abusua panyini se saa nkrofo na ekohie ne kra no omokro mo nya abusuafo obie no so wotumi se eye se wono obusuan panyini otu no gise sabi yewura mebodi na memu ase eye osetutu otumfo osetutu nyamekese oso wono nko a na wotumi se eye se otu no efiri eye akunya so asem beto odwa ibusebusa nkrofo bebre na nkrofo so kire omadwene se abusuan panyini asema woka no oba akan mamu a enkan ya mamre ene ya mane ho wabusuan panyini no sa wo ye abusuan panyini na wo ye wo fie onte akunya so onte akunya tuntum so na waka se gisa yewura enko a na wotumi se obetu eti na busuafo no ema na wotwe no mienu no ene da eso eti ne yekopa akoso na yekoye no asema busuafo no kan ye ne se tese abusuapanyi Kofi Wusu wanya abusuapanyi biem ko adu ye de ball no wameyi na no ompe ka abusuapanyi de kenimse ka ma asundue ebafie nanso aya abusuapanyi Kofi Wusu de aya abusuapanyi to park one de omma asundue emafie ti na abusuafo a ommo paakoso enye paakoso fo nko a omo se abusuane ya hodo but paakoso ena ye panyini ti abusuan hodo na ba be hyiaye ena omo ka se abusuapanyi enye abusuapanyi biem ofa ya ofosu eye dali Lumba ene wofa enti abusuapanyi nia eso ekasai okasai no nzo se no wahye goal mienu na saa goal we die referee bi antimi kasa wonye dai onye sa wo kasa wonye a o se kasa ye onye na yenhwe goal ba ko a edikan ne se eye Lumba asamu abre ko piem wo ye Accra High Court a edikan ba se otemboafo no ebua ma ofa ya poku ni enesi na se omonko na injunction no yie ni yedai emma so ye hu interviews bebre a ofa ya poku ye ya oka se mahye go o se we di go echirei eba ya at otembua no for ndane na no ene ye se ko be ofa ya fosu abusa ne se ofa ti se go na wahye no referee no anye o de na betimi aka fa no so he o so mirika mo se Ewurade mewu no de mirika e ko nti na ni first go na o hye ti second go no ene se abusuafo ni na akohie mu a omagye atum se ti sei abusuapanyi to park onye abusuapanyi ni biem ti ofa ya fosusu eka no de ono so e kire na adwene ewo ho no mampanifo no mampanifo a omo paakoso efie no omo ne ka omo bom e de omo nkra ni na de ma emema na omo ne se omo fa san nkrawe ema abusuapanyi se no wonye abusuapanyi ebie nti mampanifo na efie no omo ne kire se wo ye na de tumi ni ma wo se bra na bra be ye abusuapanyi se tumi ni e de ma wo no efiri na me na okasai ekoi onye abusuapanyi ni ebiem ema ne se tumi na wo de ma abusuapanyi to park no o ma saje o ma de nti esi a me na okasai eye abusuapanyi to park onye abusuapanyi biem sese no ofre na emfa to park enka ne din ho obetima ba abusuafie na emom ema ne mo ne ho samra ne se woye abusuapanyi woye to park sese to park no eno nko abete ne ho Kofi Wusu no so enko abete ne ho ti se die abusuapanyi to park former abusuapanyi to park paakoso fo aworo na asempaboa se onye abusuapanyi bia ebiem ewo mo side yenko abusuafie ho paakoso abusuafie na ensem a ekooso ewo ho no yenhwe yeni so ade emra Eje Wusu enne onye abusuapanyi ebiem
Senia ekwa abusia esi sase wamfa ebuo ene anidie amma abusia na abusia no na edo esi akoso abusia no ase sesei trase a yono ekro wasimiensa ya etinye bia edede se one pa akoso hene entam bi pie mu eno na me nua na eka no na sesi am mo se motuni de ya tu no eno obeji atum kire se onye nipa bia accept se no onye busia pani bia no onya oni post ahemfie ho etimo mi ka to menhia na entam aba musa na one pa akoso hene entam de se ye nyina ye se amamra ne amane yentini na ebe ko tumfo ni na ne yare me de na me ni ha no kres me bai ma betun so bai kro wa meto no so yare wo ene se ntam so ka gu so na wo yare ya intimi fam boss sa na me ma tin enti bibia ni na se enema to yi a obekire ni se oye de shi kron ena na me nua ba no e kire history no ya say this a wonu abusia pani kra onim say history but ono aye no huni pa bi say ice wo kru nipa enti no kra ne da hokra na onka o say onipa bi o ha he doesn't accept defeat say etie bia obeka say but until the bones are rotting one will be say yes enti de course e wo paako so abusua efie enie tiesi ame no kasa ide eye ejebo eja enya bedru to Kofi Usu de say onye abusua panyini ebiem Dadulumba abusua panyini say onye Dadulumba abusua panyini ebiem ya woro na nase empabo ye hwan no to akunya tiesi de me no kasa onye abusua panyini Tupac hey 24/7 me ko so aka say subscribe like share comment anase share ma ona wonya bi hwe ne so no obenya bi so ayedai ahwe na de ni mapapa nko ana efrew mediane Brito Nana Safo Edu Kantanka Makram